Leviticus tidunum. Na Awurade kasa kyerɛ Mose ne Aaron sɛ, Monkasa nkyerɛ Israelfoɔ no nsi wɔn sɛ, ɔbarima biara sɛ ne ho nsene gu a, na ho sene no nti ne ho nte. Na deɛ egu ne ho fi na ho sene no mu nie. Sɛ na ho sene firi ne ho nan mu anaa na ho sene ma ne honam ano si a, ɛyɛ ne ho fi guo. Nnaeɛ biara a deɛ ne ho sene no bɛda soɔ no ho nte. Na adeɛ biara a ɔbɛtena soɔ no ho nte. Na deɛ ɔka ne nnaeɛ no nsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nware, na ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ ɔtena adeɛ a deɛ ne ho sene no tena soɔ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nware, na ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ ɔka deɛ ne ho sene no honam no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nware, na ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ deɛ ne ho sene no to ntasuo gu deɛ ne ho teɛ so a, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nware, na ne ho nte kosi anwummere. Na aboa so adwa biara a ɔhosenefoɔ no bɛtena soɔ no ho nte. Na obiara a wɔka biribiara a ɛwɔ ɔhosenefoɔ no ase no ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔsoa saa adeɛ no nsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nware, na ne ho nte kosi anwummere. Na obiara a ɔhosenefoɔ no amfa nsuo ahohoro ne nsa na ɔbɛka no no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nware, na ne ho nte kosi anwummere. Na kuku a ɔhosenefoɔ no bɛka no, ɔmmɔ, na duagye biara deɛ ɔmfa nsuo hohoro ho. Na sɛ ɔhosenefoɔ no ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nanso ngu n'ahofiri so, na ɔnsi ne ntaadeɛ, na ɔmfa nsuo nware ne honam, na ne ho ate. Na da ɛtɔ so 8 no, ɔmfa nyɛ nkuku mmienu anaa mmorɔnomama mmienu mmra Awurade anim, Ahyiae Ntomadan no ano, na wɔmfa ma ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfa biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no nso ɔmfa nyɛ ɔhye afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim firi n'ahosene no mu. Na sɛ ɔbarima bi aho bɛfiri ne mu a, ɔmfa nsuo nware ne honam nyinaa, na ne ho nte kosi anwummere. Na ntoma biara anaa nwoma biara a ahoba bɛgu mu no, ɔmfa nsuo nsi, na ɛho nte kosi anwummere. Na sɛ ɔbarima ne ɔbaa da na ahoba gu no a, ɔmfa nsuo nware, na wɔn ho nte kosi anwummere. Na ɔbaa sɛ ne ho sene na mogya firi ne honam mu gu a, ɔntena ne nsa buo no mu nanson, na obiara a ɔka no no ho nte kosi anwummere. Na adeɛ biara a ɔda soɔ ne nsa buo mu no ho nte, na adeɛ a ɔtena soɔ no ho nte. Na obiara a ɔka ne nnaeɛ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nware, na ne ho nte kosi anwummere. Na obiara a ɔka adeɛ biara a watena soɔ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nware, na ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ biribi wɔ n'ayɛ no so anaasɛ adeɛ a watena soɔ no so a, obi ka a, ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ ɔbarima ne no da na ne nsa buo adeɛ no bi ka ne ho a, ne ho nte nanson, na ne nnaeɛ a wɔda soɔ no nyinaa ho nte. Na ɔbaa sɛ ne ho sene mogya gu nna pii, na ɛnyɛ ne nsa buo bere, anaasɛ ne ho sene tra ne nsa buo a, ɛneɛ n'ahosene a ɛho nteɛ na no nyinaa, ne ho nte te sɛ ne nsa buo na mu. Ne nnaeɛ a ɔda soɔ biara n'ahosene nna nyinaa mu no nyɛ no sɛ ne nsa buo nnaeɛ. Na adeɛ biara a wɔtena soɔ no ho nte sɛ ne nsa buo mu deɛ no. Na obiara a wɔka nneɛma yi no ho nte, na wɔnsi ne ntaadeɛ no ɔmfa nsuo nware, ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ ne ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nanso mfa, na ɛno akyiri no ne ho ate. Na da ɛtɔ so 8 no, ɔmfa nyɛ nkuku mmienu anaa mmorɔnomama mmienu mmrɛ ɔsɔfoɔ, Ahyiae Ntomadan no ano, na ɔsɔfoɔ no mfa biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no ɔmfa mmɔ ɔhye afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim mfiri n'ahosene a ɛho nteɛ no mu. Na momma Israelfoɔ no nyi wɔn ho mfiri wɔn fi mu, na wɔnwu wɔn fi mu sɛ ɔrekogu metenabea a ɛwɔ wɔn mu no ho fi. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma deɛ ne ho sene ne deɛ ne ho nsuo firi ne mu gu ne ho fi, ne ɔbaa ne ho nyɛ no den ne nsa buo mu, ne deɛ ne ho sene, ɔbarima o, ɔbaa o, ne ɔbarima a ɔne ɔbaa ne ho nteɛ bɛda.